It's official. DLFM 106.9. Yamamo akwapa. Efi tumikande share yai ewo Facebook and efi YouTube. Na yemfa kasebo no echiri mwankasa ensamum. Yehye kasebo na se e de free Ghana Post Service wonom enkrabata ewo ahafo mantanim. Wonom ensaka enipa baako basa. A wonom ekita etuo ene akode a emman Ghana mra ema ho kwan. Ene wachi nso drones a yedi twa mfoni a edibitumi di twa niam ahodo wo manyim. Chese ne mabo ho bo den sei komo boaboa no nomre ka akọboa akọbọ krono ewo man emum. Na eprosifo ene sentwerefo nkita hudi etodwa ewo eye goso ewo hafomantem ne mu nom. Ena oman Ghana afomantem police eye regional commander Deputy Commissioner of Police DCOP James ano edi nsema todwa echirim say openipa omsusu se ono obonya krono obebo ne din edi Johnson Mewuto wanyamfinhia no aduonu ensia ana Calvin Ofoli wanyamfinhia no aduonu emienu ana afinso mu chirem say task force ebo moden ensaka wonom ewona no kosie de twam na eye ogefo bosoma ye womni de toso aduonu mienu ewo mfempem mienu na aduonu nsemumra abo enumere du baako apa ho sema aduasam na DCOP anoka saye mu na ochirem say emrantewa mienu na wonom eti motorbike na no wonom enregister yeso unregistered motorbike na wonom nam eye ayomso goso kwantempo no so am na wonom ekra tesene omba moden a posifo no eye petrol sa na mokoto wo se akwaje tam lantewa yi bone ewo mutiremu na posifo ekasa na mutiremu sem emra nipa bonfo yi ehu se yes posifo na gina ho pe na mutum wonom moto no engine na ho ye din ena mbo mutirem posan ko mbedwane nanso posifo mante ne ho ye ha na wonom bo moden kwache wonom na mam kwache wonom am nyahwehwe mu no muhu ni se AK47 etua enya semkuma ni serial number no eye 68098152 and just loaded with 29 rounds of ammunition the tubu be hihye mu no chese betumi ato maako pare enkron tuba maako nkron na hihye tuo no ene wache nso chese nema na eka ho no enya semkuma kram hwehwema hodo mo ye ya kopie mu ewo wura ne dindi Johnson Mewuto ewo ye abroda ho eno ne ye bro no ba kwa ewo goso no omo sa ko hu sei akudie pi esa ka blante ho mabọ mo botirimu potoma akọbọ kro no ewo manjimum na mu kire manema na eka ho no pesel ebika ho registration number no enye MOD 9.92 omo kire mu a ebi nso eye MNM157-1941 eye pesel tesanya semkuma eno no ebetimi ato pade aduasa oma loading eye 9 ammunition and afinso AK47 eno susu bi eka ho a enya semkuma kram na airport farmer ne bonum na mu kire mu say omo sanso hu say eye Motorola headset omo second bi efrim nantie ye nchen sanso na eye Contiso eye 535 drone eye drone mfide ye ditwa camera yi bi eno so omo second bi eno achi nso Machet ene yan grante pa yedutum yedubo modin adodoi omasia no ha na ha mro akọbọ krono ene wachi nso 9 sikama eka ho biom posifo kiremu a sa akudie we nyina no komro akọbọ krono nti wono machi wonom na DCOP ano eka sam bio no kiremu sem Johnson Mewutoi omo kiremu se oni mawuli eye dogba ene funipa ba ko ka ho omo kiremu a de den ede Mohammed Adina Yusuf wonom bo moden aje atupia afajan America tente otido mo kwakram na mu kire mo no mo moden ekoto tuwei edifri chetiman bro mantenim edebre wonom ne santi apostle kirem say make said de Mohammed Adinam Yusuf ene nipa ba ko aka modwane no omewo moden ahwehwem no mo moden akwache wonom amra etimi ni wonom edin na wonom kirem say Johnson Mewuto ene Mawuli eye dogba ene fi Kevin Ofoli a omoya miensan die Port Fine chese yanko ya domendra da na wonum ko gina court ebe hwehwe wonum ensemum na hafomantanim opposini penin mekire regional police commander edema hafomantam no DCOP James ano ede resemunsem ede ato adehia wonum ewo bunu mantam sei won be kwaso abadwumaden ahwese ahoban monsem ebe konkan dema wonum
na wasan so de adesre e de ato adehye nanim say obesra da so hwehwema na hunu se nipa bi de dwumade a odie no onyabone obedi a bomode na kwayi aposifa asutie no mo no mmwade anya hwehwemu no ma hoba monsem no man konkan emfa emamo ni de toso aduonu mienu aye kwasa de twam ya na ye police for e wo kwan so a omo ye adwuma na omo wo free go so ko ayom so a kwan ne so ona ogina oye adwuma na bo na do be duba kwapa apem ti omo ho no hu se suspect Johnson Mauto a wadi mfie aduonu nsia one Kelvin Ufori a ono so adi mfie aduonu mienu omote motorbike a yen register so omo ba ombese akwa ayom so ti omo hu police na omo dum omo headlight no moto ne light no na ntempa omo yes omo dwane na police fo a ewo eye adwuma ne so ehun sa no omo tu etai omo chi ekoya kopemra omo satumi kan won omo hwehwe omo ho ni motorbike no na se omo kuta bag bia eye AK47 the magazine shima etu abeba baako aduonu nkron ehim no mo dinam regional police e pese e ka amanfo nyina DLFM 106.9 say bobo modia na ya dwuma dia ye no ebeshem kina na ya hwe say ahafo ha asomdwe mapa ane pepe ye aba se ne be ya ye betumi atra asomdwe mu ye to so biom ye betoto ase amanfo say bibia wo information ana assembly ya betumi aboa police ewo say ye behwe say ye betu bone ase a ma ontwentwen na ase eni a woti ye ubo egura bono bantem ni mo no ene ye regional commander ni den eden DCOP James ano ena wote nini yantu akase wano so ene ye fe ani fankyire mu ewo ECG adwumaku no akache wanom ene ye adwumaku wehwe so my Ghana yensa beka nkane wanyina fiefie mu edi yedwuma na kasamafo edema ECG mekire eye communications director edema Electricity Company of Ghana Mr. William Boateng edensem atudwa edi afa Ghana for nipadodo na brahodo a yebo echirema na nsen mitabia yensa kan edidi dwuma wo yefie no esene plain enemrika tentepa wokoto credit egu suo na acha ni tete beya miensa pe obetia na hwam na etuko esena vieta sesenya semkuma amega na fo a wo mo yusu anyinam kane wo yefie mu didi dwuma no dodo na enso no gugyam esu a yesu nya semkuma wa wo yusu esi ene ade ne de sesenya semkuma kram amanfo super na nwuma kese mmode gye fiti dwuma no mpodie chesemo nka wo masem na opening akasa ede afa ho no wo kirema yanka nkyira Ghana for say ECG omobo amoje no enya ade a wonom atimi a charge abro their customers betua so entimo mmode na munya botre kram emene openi je mre no ne nsentwerefo ekasa ena Mr. Boateng echirem say the Electricity Company of Ghana ebo a womoje no eyebo a Public Utilities Regulation Commission PURC for the ma wonom no eno ana omoje enya ade a omotum agibidi abro so nti Bombesre Ghana for Sekobesi obi anyinam kane yebo no hu sese de yeba no esose na ebia bibi na akofa bana pa say ECG for na atubo no mu de enya de a wonom atu sa na mo no kra enya ye my taifa ye implement no sa pepepe na ya implement no say obekaya the last one na ye tie no ye beginning of the year no curious my tariff almost 10%. I think 9.8 baby we be no ofa bill anani utia busum biara na o 10% kan wa ho baby na sese ika utia mai si ko sutia mai and auto prepaid sa bibi sa nti sa ukoto prepaid na beginning of the year what to prepaid basisi na associate key baby I say 200% so to 100% increment. That just there's a problem. And say yes sir. Until that is the situation on the ground. Me yes sure say baby say implementing a PRC my energy commission share your calibrate your betray systems no na ma reflecting your PRC charge. Said you over 7,000 workers in here and third party for you mama you go 10,000 when you see you should until no I feel I made sa type of issue into you bibi sa boss sa obi afa ne ya no phone na wakasa se ne awoka ne fa no on chichi mu
Yes, sir, we're increasing the consumption of electricity. Aha, enti deɛ na ɛkɔfa saa nneɛma ne ba ɛnyɛ yi si gye mpanimfoɔ ɛna de buo ne bi aka ho agye ɛma nakɔba saa na ɛno akyi ɛna owura William Boaten ɛtoa ne kasa so ɛna wɔkyerɛ mu a ɛkɔba sɛ wiem nsakyerɛyɛ ba na ewiem yɛ hye paa dodoɔ na ɔmowɔ ɔno afiafia ɔmo yusu ɛyɛ ceiling fan ahodoɔ ɛna ɛfe nso air conditions no ɛba ne saa ɔno mu bie enti ɛtwe paa ɛno ka ho na ewiem hyɛ ne adeɛ no ama ebia wo consumption no ɛkɔ soro ma ɛkɔfa ka ɛde brɛ wɔm ɛna akyi wasan akyerɛ mu sɛ edum pɛmpɛn so a ɔman Ghana nnwumaku ahodoɔ bi tumi bɔ dawuro donkomi atete yɛ nneɛma so momɛtɔ bi fofofo edu kyɛ sɛ ne eburo nya da na dodoɔ na atu agu so akɔtotɔ nneɛma ahodoɔ a yinam kanea ne yɛde yusuo na akɔtɔ no fofofo saa na wode akɔsi fie a wabie mu saa no ɛyɛ den da a ɛbɛtwe paa ne sɛnti ɛno ka ho paa na makɔtotɔ fridges ahodoɔ ɛne AC ɛho ɛna mo abie mu paa ɛna ama ɛtwe na ɛnya wɔnom no mo ɛnam koti kwan so edi ɔman esika wasan so aka sɛ ɛkyerɛ m sɛ customers ne bi nso obi pɛ sɛ ɔyɛ wiring wɔ ne fie a ɔma no ho mmɔden na ɔnkɔfɛ nipa a ɔyɛ qualified person na ɛyɛ adwuma ne ma no enti sɛ woanyɛ wiring ne yɛ nso betumi akɔfa ha wei etimi ɛde abrɛ wo waka sɛ ɛkyerɛ m sɛ wate Ghanafoɔ ne so musu no nyina mbɛkɔ mmɔde ahwehwɛ mu mapa na wɔn mo aboa sɛ bɛyɛ a enyinam kanea boa dodoɔ na ka sɛ ɛhwe wɔn mo no sɛ kɔba sɛ bia mfumusuo bi na ba mita no ho a wɔn bɛboa no ma yɛ nsesie ɛwɔ ho ɛde ama wo Heat kakra baa no obi wa na ne cooling appliances no ɔbɛ double usage no nti no yɛnyɛma bebree kɔ so ansa ɔtae fa kɔ so sɛ wohwɛ a ɛbɛɛbɛɛ mmiɛnsa na ɛdi kan paa no sɛnea ɔyusu latest no ɛno ana ɔyusu ana ɔsi wɔ ane ɛno ana ɛsɛ sɛ ɔhwɛ nie because yɛkɔ duro nea nyinaa nso yɛbɛtae a da bi a wote sɛ yɛsɛ yɛyɛ discount anaa yɛate so na mommra no nyinaa no ɛyɛ appliances ɛne yɛakɔsala ne yɛkɔ akɔtɔ you know bebree atoto mo electrical appliances a sɛbi si yusu di a ebe increase your consumption ɛno pɛ yɛdi kan no deɛ ɛtɔ so mmienu nso yɛ baabi ko a yɛtete ne adeɛ problem bi aba hɔ anaa because wiring your everything ne adeɛ yɛwɔ certified electrical contractors a how do you want to say everything yɛ adwuma ne adeɛ nyina anaa obi sɛ wɔn bɛ kyerɛkyerɛ sɛ fourth current no anaasɛ everything no yɛ adwuma yi a ɛwɔ effect on consumption ɛkɔ soro wode saa ɛno electrical issue no ɛto nkyɛn na wire ne adeɛ wɔ problem a wotumi de to nkyɛn wode to nkyɛn so a deɛ ɛtɔ so biom ɛyɛ woyi so yɛ mita na ɔda biara sɛdeɛ atɔ no no ɛfɛfɛɛfɛ yɛ start January one complain watɔ no saa afei ɛdu February 22nd osi 20th kɔ ɔsɛ afei akɔ soro dodo na sɛ akɔ soro dodo a yɛka saa na yɛhu no yɛareport ama ECG anaa because machines they be doing differently BBI but we to make a margin of error be in the course of article until do quite the brain no abo so do na on theater now to be out on after the yes and then out to yes now we can't to any to you should be service charge they electricity free and then you have been near there now you residential now no residential a year around excuse me you also can be almost 13 cities near Tiana it is not a picture now report to my na engineers na ba be ɛne a woti yi ɔno yɛ kwankyerɛfoɔ panin ɛdema ɔman Ghana so yɛ ɛhwɛ nyinam kanea enkitahudie ɛsom mekyerɛ the communication director ɛdema electricity company of Ghana ne din ɛde Mr. William Boaten ɛna wote ne ne yanto akasɛbɔ no so yɛ mɔmfa nwura mu ɔman Ghana kuayɛ ɛnsɛnsɛm ho na nansan na bɛtɔ dwa sɛ ɔman Ghana ye koko eboa na aban edema koko akuafo no bɔtɔ ba ko bia no aban ate so ma mekesei eboa no bɛyɛ 1038 cedis ɛna afiri so enti koko akuafo na dwapam na yɛde ani kyerɛ mu ɛwɔ apiemantam a ɛne Ghana de hya wɔnom ɛtɔ koko ɛwɔ apiemantam mekyerɛ Upper West Akem ɛyɛ mensenem ɛwɔ apiemantam ɛne koko akuafo ni bi afrɛ nsɛmtwerɛfo nhyɛ mu akase kyerɛ mu a wɔnom edi aba ho ye papa ɔma di aba ho ya pa sɛ aban atimi ate koko no ɛbɔ so na adehye mo to koko yi ekyerem sɛ wɔnom akwa bosia ɛde ato koko afrɛ sɛ wɔnom ɛhwɛ anim sɛ kanya hwɛ kura no anka aban betimi aboa na koko na wɔnom ɛtɔ no afrɛ sɛ efiri obubuabu sum ne mu no anka betumi ama ɔmo sika na mo de atua koko akuafo ne kam na so ɔma hwɛ anim sɛ ade bia da de ɔmbɛte ani sɛ aban sɛ ɔde sika kwa monten a wɔmo edi tua koko akuafo ka na so nya de a wɔnom nsa etimi akabi na adehye ye kyerem sɛ mekasai koko akuafo no ene ahunahuna ne atata a mo de tata wɔnom no
emu a yapa obape o se yate sa aban se odisika ba momfe yesika mfa ma yenso a kwesi enkwesi kodi ekoda enkwada no mo pese mo kire yesen enti atwade a kokko akuafo ene pieces no ebo no ene yenyan na mra de hie yi friends entrefo nhye no mo kire mi se Ghana mampeni John Dramani Mahama wa ma adwuma mo ye no emu aye dempa de ma wono mafiri se bo hye ode hye wono mo no enye binie ene bo hye makoba koto kokko no wo munya sika no enkonkotua ni wuraka kokku akuafo nso etata wonom ehunehuna wonom enti aban ede na wo yen wa mo sra aban se kokko no bo na aka na mo je no aban sune ekura maka na somweye aban sanfa sa ebodada na mfama wonom na sabu fufuro ya aban dia baidie etwetwe wonom aso wamo nyum ntum ne enyi ntum kina akuafo no bia kase kirem se eka wonom bo niam ahodo mo fam panso mo asiku ya bepem ne aban nya ntimi antu kokko num na wasato so nde o mesra aban wo bre pa nti abanya bibi emfanfa kokko bo no momode na masika wo nsanka na wonom ebre koma ekum wo no wo nya sika emfentu mo ma no school fees ehusem kesi bebre ebesi na ebeti akuafo no bebre awon ma eda so tifie dan se wakoton kokko ene ni wani da so yina na se wanye sika wonni ba bia biom akuafo no maria na mo kopa busia wo akrachifo wo ni nkrofo bi wo ana se wo mu nua no akuafo ba ba hwe na kokko sika ni na asizi wo ba bia eti bi ka se akuafo no bebre emma eda so tifie yentimi nya akwanya enko school eti esa ban se ya tise o si o start se otia no manye ntentem san se enkrade bi o ha ye tipe na akuafo ni nim se ye tia sika na maye enso wo behwe ma be se na otwi menu na ye shara ntb na ye nim se kokko sika na akema eja ye chen se aban ebetia maye dan se wo de aban kadia na mbiri bebre na enta enye hu bebre ne ntem hu na ya na ema ye bre na ye nkwati a aban se wati kokko so no kwasem die asem we die ebetom no akuafo ni bi kura enya shocks ebia ya yare isan se kokko aye 3625 na nka se wo tiso a that the no be ye fisu na wa chese bia na kokko dwa no enko yi ntina mateso na prekwa wo de 1000 Ghana cedis and above what ye fisu in fact akuafo ye ji sase mituma enye yi enti we de ebesra ban se akura se makazo me ye den me we ye we be hwe the whole Ghana okwedi bia enyi ntum se ye beti kokko no so enti yenso esi kokko akuafo a ye wo mpatema yenso ye nyi ntum ene ya jet mo chana se yenso kokko no obeti so amansa enti yese no onko na chibium na o meka asam fufuro enche ye kokko akuafo enti sade a kokko akuafo so ebetumi akọ strike ma ye ye dan de begu fom na ya ma ban hu se ye ni abre akuafo wo bra papa ye ntum mpa ne ye ekọ opani kase kokko na wo da atro do nyanta so kura bombo diada sawati ne besesie me bempo me yem de sikaba nsem de mabag no sam hu monko ba hwe na antil ko bi prasa dia metie na mabọ mo na so me pumam makọ chiti bi kokko kakra dia ba ni abekọ de ekọ price ade ma me maje efe dia nre ya mate so biem anu dia no kura me se me ne aba ne ya dwen a me boa so kokko kura tokodu bebi a na usika kakra wo ho a na wo da asem se na be ya adwuma no bakọ enim na ya kwote a abansi kokko no wato do kokko na oto de sesei na mato obi no kokko na okwanyi de ode kokko na abram na kokko no guhoi na aba na ato do mi kwanya sika wahe na me da so do na me da atua ne ka de bia me da me nda wakacha me da kokko no me ya ma adwune se aban na wato da sa 25 million na aban da aba no wo mba beje fi me nkyɛn wo je wo sika dada nara wa mo je ebo dada na obi kura de okọ no ode ne bag sane ho anka okọ gini sika okoye a ekire din enti wei eye o man Ghana de hia wonom etokoko ebinom so ye kokko akuafo a PC ato mu kokko no mo nsanka mu sika ewo Upper West Akim mensenim ego epie mantemu ena wote wonom amanebui yanto akase ebo no so na yemfe ya nimfa nkire mu awa sante mantenim na aban anamusini mechira district chief executive edema atwema mponua mensen no ewa sante mantemu yoni minyamfo Ibrahim Ishaq wakasa abor homoden endrada etimi akwakopa classroom block kama pa ewo kotokuom RC primary NFJHS ewa atwema mponua mensenim na mna adwumadie no etwadwa no ena aban anamusini oniminyamfo Honorable Ibrahim Ishaq ekase mu ene wo kire mi se mensinu egusu badwumaden ahwem emadusua empunto atimi akoso de ma adehia wonom ewo atwema emponua mensinim ewa sante mantemu o kire mu a ne fam de bia obeye ede asom na adehia no befo so wa ye titiriu efam punto dwuma ede fa school sensemu na adesua ho no obetimi abo mensinu atimi akonanim na fantoma pa ede efura
na wokyire ma homa sua yade a eye oman bia fapem na no so na eye safo a ebiebie mputuo kwanti enya de a obetoto homa sia ase kora ewo na bato empesua so oniminyamfo ekyiremi sei yanka nkyere Ghana fo sei atwema emponua mensen ne de na ni kumofra ho ye pa ne santi na obon homoden etimi ama mofra no adesua dan ya kama pa efe kama sei na mbetumi atena mu na mframa papa atumi abo mmotom na masua de na daache mo abaye mpanimpa ababesom omaikana okiremu a na adesua kyese ne adesua ho sensem de onto na senti Ghana fo nyina hwe nanim se yakoye nim no mpodudwuma pa de adehia mo watwema mponua titiru no mo a mo eye kotokuo mu de enche pi mu de bedwade e wo manyim kakra na bi o metena amomo eno ne astati ye wi adwafto enye o other areas so ayeto anamo ya ye na DLFM 106.9 adesua no any cage na start eno so aba aye ne create se aye ne ndin se ba bi school bi ano ye se cage o eno na die copy to kill my ne to kill school na yes ye wi a enya cage bi bia wo akankunya nyame adoma ba next week edin kunya be kwa kono so ya tu o mo for teacher for ne timo mo for no omo nyina mo amani nkon na edan ni enoma ya de ama nkwada no eni a wusi ye ono ena ya ban ena musini edema adehia wonom ewo atwema emponua mensenim ewa sante mantemu ne den edoniminyamfo Ibrahim Ishaq ena wote ne name na no wachi ena ohene popo edema adehia wonom ewo kotokuom ewa sante mantemu nana Kofi Agiman pedunso edenase akese pa ene nsemboi mu ode edema wonom mensini krache ena efenso Ghana ban so abon homoden ama mpuntu etesa eba ono soso ne potemo kiremu a de o maye o monkoso anya ne se na bebo mpuntu dwuma etimi akoso ewo mensini no emu drum se gono yanya yitie pa sanse isi eba yi enene da seria wotutu ni nine ni mpanimfu abo anayaba ya hano ene mi kroma nyina ye de asida kese ene ma isi etiwaba ama ye ni age yes dad nya se nya kopon oma ni ye kopon mo oma na botre no man wodo say e go switch na onso obenya pepa amaye enti disi ni the before by na me do bibia waya ade promani na da wase ade chi na akoko bo a na me me mindful na e dia accident ni ka bia ma na accident to so biem empoma ya ni president John Dramani Mahama na say waya aduma pa ama me ni pro yi ya ni ade papa Anije de ebia bapa eni a wuti ono no ye wo hene edema kotokuom krodua no no wo asante mantemu ewo atwema emponua mensenim ne den edena Kofi Agiman bedu na ne kwakra mu no na adusuafo a ene wo manya school dan kama mbetene manframapa abo moto emu no so edena asepiesie pa edema wonom aban enamsini the chief was said the shadow was said you be yana budi si asise wa ma yenya school dan yana budi DLFM 106.9 so ma yenya school dan ene ye de wana bodi sigi se waboa me nsa kese ku dan ene a wuti ye ayadusuafo a wonom eco school ewo kotokuom RC primary ena JHS ewa twema mponua mansenim wasante mantemu ena wote wonom eni na maniboi ya maniboni Barbara Kranten ena difire asante mantemu ebesom yen we yenyina we so ne yakeka madwenkyere ne bi emfansom ewa kasebo no esom yanko Facebook no so a abetemu pam Steven Jan edi aba na osi DL News papa medase me wofa se na Honorable Frank Amankwa di aba ena oso hwe kasebo no live edi free GTP tema in fact onyo no nko a one ne team ni nyina omo taye chi den eye Roland CA Diana Set Okansi Amwani Mr. Ochre and Effins wo nyina adwumayefo ni nyina atametwuku a wo mutie kasebo no medase pa Honorable Frank Amankwa medase ami nkyere mo nyina na Junior Purpose di aba na say good afternoon dear good work medase me wofa sase na dola ya jewa eje hwe live edi free achimota Christian no kire mi say watafrija Sammy B in fact mo bo adwumaden ye pa kasebo ne mo desa no manam pa ze se de odencha kase ede ko ede ama eye ewia mama prampram ochiaw awiai sanso na nana safo de aba na say tasty news angaza kibirab senior meso medas me wofa se nana safo
Sansana Georgina Ata a Japan or the Abanos. Good afternoon, Sammy B. In fact, who bird you madame Elsmo Mason, Payamisha P. Way every a Gina or different da command secretary station. Me that's a pam of I say Gina our live a different da command secretary station. Sansana Mohammed Prince or good afternoon in Nhyiraba Kwadwo Sammy B. The news is brazen here inside Gomwa Kukufu. No, tell me say you see you for an idea na moka kano. Then I care come also congress in Gracia and Yasem Kumo. And Yasim Kuma pra and some hapa. Oh, saying some of course one or hard drain pa. Oh, hard drain. Who send some no. Into Bisabisa, me offer say Mohammed Prince, Gumoku Kufu, no dear drink today at the Ediaba. Now, Samson, I come for to meet the Abanos. Good afternoon, offer Sammy B. Or say the government need to increase the cocoa then the cocoa we afford no more no sa buying etum if it's a for ne brepa into the best buying and konya hum bibi na no on sam fan kon de dempa and say we afford no be brepa enti we nsema me wofa say comfort mati awiei ode aba wo so wo kire Ghana man pani so hu akua afford no na ebo no on sam fa bi emfa nka homa wo no mo bre dodo Pedro wa ode aba Martina no wo kire ma kasebo no kra inside Indianapolis Kumase Tanoso Kesman Junction ehwo ye main station wo fa asem da se wiei mode kasebo no echini wasante mantemye kasebo no yenyina wesu ne yemu nuko mu sei pon emusemufo no ye maze meberantwi ene se mu edema yen berema oboada champion tailor ebo no homoden ede ekopie mu ewo Facebook and YouTube makasebo no wenya bi ehwe yen DJ Zigibi Mr. Sammy Akwa echinchim kasafire ne fruma de mayewe makasebo no emu eda ho no mokro gen okenken ya me kono konten kro ebeso mawie no edi amagye so yo gofa osi ade yo the one dodo abomra ne se otafrija ena me de kasebo ebeso mo me so a me wofa ase na nadwo aseki akire bo hima Michael Jackson radio mu ya santo aba betena se no ne me wofa ase kwame efum ena afin so me wofa ase kuma Esther dodo abomra ne se sexy journalist poni hima no mo day dia la dwumadie no abeso me mo nyina mo enitia adehye. Freedom is here. Ghana, let's jubilate this independence. Lumba brings you the Independence Weekend vibe. 3 days back-to-back showdown from Friday 6th March to Sunday the 8th of March 2026. 6th March is a throwback jam. We take you back to the Y2K and dancing old school